Obahi bebre ano poku are no mawano asante kotokono no so ni ebedi akon aboabo ho etio ne to na sakra abo ankwa ye de etiri beto ho asem no frititio efrititio odmankoma ade no yamfa anto de da na efrato odmankoma ba ade oba asante kotokokofo okon afrana nanom ye kon anu ohye kotoko jami bi okonfo ne ye ekun bia ebedi na ntiasie wom asante kotoko no edina nkrofo ti di eti pimpim konfo hu bibi onfa ni timpim duem ahempo asante kotoko boafo akon na na se etu no aye kunu mado aye kugu eferi anasa wa be kunu benu aye kunu mado aye nana sa tu bring ponia anasa wa me dom ne ku Come